Ago. Mema wakwa abade batiti will be Kajimediso. Meeting the Jimmy Hangs. Yasanga Shiebio. Yabetwa yanga can kangneso. Guasohantan. Nanson Sanebe Fiaseno. And the Asada Kasipa, my Bureau of Ghana Languages. So wonga mami hokwanga mene orekan wo hume. Efe me da cdfi.net ase. So wonga boa me na me di jumedi rebel. cdfi.net ya abaifu bia bia wodigwa. Sa wo pesa wo to ade a. Ko cdfi.net wo phone ne so, laptop ne so. cdfi.net. Ko pensen nema na ewo ho ni mu na to wo ho. Wonso wo pese wo ton ade a. Tina ufi yo ho twa woni mani fonini na fa kogu cdfi.net wonye ukapre wonye usimpoa fagu cdfi.net wonga ebeto no be frɛ woni wadi nsa wo so mi checha mo amohwedwumadi nyina mesanso damase yo yemfi ase Guasohantan ofa etoso abiesa ahwede edikan abri Entiri ne yire yakonobia ene won abusuafo ehia wo entiri na akora na nabanfi enwumre bi eretwen abofo a efi asantiri beje akere aware na naban aka hena entiri aka makonta osan ene janwa aferi wokofre wono woto won ana aferi yewu meto won wo se woreba entiri waache ti usubio na yenhwe aferi fiediko na naba no dwredu na adonsu ntoyi na asene den wiase na ere sakra sei kwansa se ebedi aranen France fo de kodi a wosi woto yi se jamenu na ema osunto no entiri minyemi ni sefie no aferi sangba ne sewa janwadi na echi Janwe chia won a ehia ho no ema won adwo na efei akonobia kire no asese gwabi mo tra so entiri aferi na wanhu wo for sign aferi oriba pui entiri onipa ni nidi na mampa osan ma won adwo na otra ase eye me se efedi engano ahia ajanom ni awonom ni enti amema wo frɛ mo ne se seni ayedi kanga hyemu ase beye na nseni no nere no jofa na akire na adamfo no agya abofu bedui na no pewie mi wo ho na asafo panyi apiedu beti amenan so se abofu bi fi asante mampon e de ehosofo homa abre ye nsofo wo ha se wasoma abofu bi se wo meje akira ware ema abranti bi a wodi osebu nsu wa beba osofo so eni mpanyi so ama watu ono apiedu no se oni won ani meje aware no enu nti na mefrɛ mo wo se wo bedu ha no nan ne fa nabo akora wo ha yi na nani mara na esese ye de ba nti ye hia ha na asenen na naba na hena ne saa o se bonsu no otubia nana wonkai no ono na be ya asrama bien ni akire de no bechi awo no wonkai sada no obre wo taabo no na naba efe na makai no apiedu ago entiri bremu apiedu ni na abofo no bemu wochia wi a wo ma won egwa apiedu osori kwansa tie nento na naban ni owura entiri eni abusuafo a behia wuse nere nwumre na abofo yi fi asante mampon bedu ha wode beto osofo eni ne mpanyi anim se wo beje owura entiri babia akira ware wukura adansidi nhuma fi asante mampon sofo nchen bai enti osofo ne mpanyin atumi se mini won anim mra meye won nsianan mu awareje ni mu obarima yi de ajeman na obia a oka no hono nso de afriye okan de oyoburuni ba munyina munim no na adamfo ni owura osebo nsu no kwansa na naba owura entiri ejanom ne nanom se papa apiedu kanen na naba osempa yebema won akwaba wo sori ma apiedu ni abofo no akwaba entiri tu kwansa asu kwansa papa apiedu wo ho se na naba ne papa entiri kanen wo sa ha ne asante kwan ware enti abofo na bedu a na wo atwa kwan enti won nsam ntumpan abien wonye mfanu won anangase tutu okan sori jensa no apiedu yedase ewura ajeman yedase amu afriye
Yeda se oson. Kwansa. Papa Apiadu wo ho. Tie nenso abofo a efi asante bai no se papa entri ne na akra senin ni ayeguara ne ha na okwansoe. Apiadu ejanom ne awonum sebe achine anim da ho a wonyan nchen enti mefra Ajeman ama wabomo wonanantese. Ajeman akra Apiadu tie nento makra entri se me wo fa wo frɛ no anane wa asante mampon no soma ye ne nchen komo bi ho na ansa na ye bedi nkomo no yekita yensem whisky ene ne ba ne ayede ma adwono no oyinsa no fi etwa no mudisi Apiadu nsem ma odan de ma kwansa aseda na ewom. Ajeman afe na ato nkomo no me wo fa na ne se ne baba ma odi bonsu ose bonsu a oye adwuma won kran ehumo baba a odi akire sebe ekua empanyi se aboa no pefia ba na osisi mfikyire so na ne okwan da na wode to enti wo ko obi fie a wo abobuo mu ne se enti yensem schnapps akotoa ne ayede bopon achi no oyinsa no fi atwa bi a okurai mu disi Apiadu nsem ma odan de ma kwansa entri asemi yemu biara nyemu hoho oberima bonsu fidi mi mfikyire atu asisi edi na kakra san nipa no nyina aserewo enti ne we hu opon anokwan a ne pon achibode no ya som. Ajeman wie ende efi na ekosemu huminua no wo ofie ha ewie o anwumre o anadwo da sumo na sebe enye akromo nti na onam enti eya mo okrama nka no osan okwan da hofa okrama biara ri momupo na mene se obeka no nipa no serew nanaba aferi fadi betu nsana no na yabofo na hatai. Ajeman akra misrewara montwa me kakra na manunsiye tafrache ehane asante wakakra na sisi a yabo abobuo mu awie yi yentumi nkoye chi na ye nhyeda foforo a ye de beba abesre oba no enti mo bema ye kwan a anka ye begina so asre ewura akire adaneti aseprekum osan eno de enye bone waye no sada. Ajeman wie akra na ne se ade afefe bi a ne babema ehu ofie ha no wabebo abobuo mu ama mohini no ade no ope ode ose eye oyo enti ne nsem betitwa akoto afua nia ode sre oba no ama ne ba no. Apiadu jensa no de makwansa osai modi ose ayoyo ampa ensa no ya som me wo fa asewa no ye de no moberima bonsu muntu nsana no na ye numbi kwansa debi twenka kransa na onipa a yerebe num ne tinsa no wo he akonobia akire wo he akonobia jama o hyeden mu kwansa otubia hwefre oba no bra otubia sori na briti abi achi no oni akire ba ewra akire untini gwadata yi akora na ne a eye wadamfo bonsu na akora abofo na egu hei wabebo pon achi agina so asrewo nanso sane se obi nsi trodo ma 20 ansa na yebenya ahoden anomuti nsa no ka wokume masem na obiara ntibi yanum nsa na na ase yenum obiara peja na ni hwe akire nim ferin quarantine wesi ni ti ase akire monnom efriye moni kasa akire de feri figwa no muko osan aka asem biako otubia sorry na wona woba no nkogina na bisa no se sesa kwa ne ho adan ana otubia sorry ko sekoba saa na oberima bonsu afi yen atiko de aduan ahye yen ano eno de na anka eho asem nko ni ameken meboa ebusiafo da bi umwa otubia sang ba begina gwanu mu osan etiden otubia boni biare ni ho kwansa oberima Ajeman wi amane ye ka hunu nyina ansa na yanom nsa no Ajeman ni afriye ni Apiadu sorry to agina kakra Apiadu sane aburi amanete no osre ni aseda sika sidi abien ni mpeso aduosia no ni kwansa somu
Empeso aduonu a wode kɔkyerɛw aware yi hye nhoma mu ni. Kristofo nsa sidi baako ene empeso aduonu no ni. Eno de maasomu. Awofo tamoba ye sidi awotwe. Nanso owura no paade ye fenti. Waye no sidi aduonu baako. Enkontafo sika a anka efi empeso aduowotwe nkosi sidi baako ene empeso aduosia no. One de waye no sidi anan ene empeso aduonu. Efei obia no ayeye a anka ye sidi anan no. One de ose okura ne nsem sidi aduonu baako. Nia ode da obia no asenen. Efei wokura won nsem whisky ntumpanga bien. Bia adaka ene maasa adaka. Nia wode da obia no ti asenen. Efei ne edi akiri kura ne obia no asibisa ka ne na enya mesem nhoma. Sika no nyina ye sidi aduonum ene empeso aduonu. Wi Kristofo de sidi baako ne empeso aduonu no fi mu a eka sidi aduanan akron. Apiedu di sika no hye kwansansa na okanhwe. Ofoso a saa de wayi ade. Mompene won mompene won mompene won Otubia ade na ye fese yi. Eyi di obi nye bi wo krom ha da. Ye da mwasese mwate wo yemba nanim saa. Kwansa papa Piedu ye beda mwase. Akyere nkrofo sori da Piedu ne ahoho nase. Osan efe muntu nsana no na ye numbi. Aferi de nsane konko begwam. Nana ban sori saba one ntama. Aferi de konko hye ne nsa ihwie nsa no bigumu. Nana ban yi ne nan mpaboa de n'ani kyerɛ ofi no aboboa no fi asijaw. Nana ban you muntu ano na memfa bi nyawo kakra. Nana no masamafo obosompem abosomagwa munye nsanom osudum nsa toa nsa modaroma mone na akosua kyerɛ a oyo yukuni entri ne akonobia ba aso aware no santini berima bi a ode osebo nsu a oyo duanani se one no betena ose ya waye nedayi na akora ne na abusuafo asoma abeja kyerɛ aware ama womba no munhyerehira won moma won ahoɔden ne onyinche nyansa ne humu ahobrase ne abotoase odo ne biakoye wope ahode a moma wonya bi wope sika a eye okasatware a wonya bi na wonfa bi nhwe won ho ne womma awofo ne abusuafo moma wonwo abeduasa ene oboba krokrowa onipa busiefu biara a eka ne nko a anka aware nagu na wanya won asere won no moma nanim nwoase yenga yehia ha nyina nkwaso osebo nsu ene ne yire akyere nkwaso mumonko na yiyemra mumonko na yiyemra mumonko na yiyemra okan akra monikasa aferi abofo no ahatai na ohye abusuafo no nsa kwansa ejanom ne awonum efe obi wo afutusem bi a opese abofo no ma osebo nsu tia onsori nka bi ejentri fiase entri re meka kakra opanya Piedu tie mento opanya na ne abofo no na wosankwa wa mama ase osebo nsu ate se me babia kyerɛ de oye maniwa kruti ayisi meka se ma aboka maye na enye de efisa sara na ono osebo nsu nso na eja ene ne wofa no maboka aye no ni amepese edi na sum demara ne se no kwari mu no anka mampese obeware ohoho anase obekwa akiri enti se wabeje na ware na one no rekotra sani awafi ase no omo odi nkodunkwa mempese obeye no bibia ebema menu mehu se mede no ma no aware enti mesre nara onso ni muyiye oma okomo ne no na oma onna deja de bia sementi wonya takufa woni tro na wonfa tro nsie wonfa odo ahobrase aboto ase eni biakoye eni anije ntra ase na wama otamfo ante wonka mishira won kosakose hajiman yeda asera osan meso meka kakra enye me anije bebre se ne wabeje me wofasewa akyere aware efise yepese obewo afei abusuano ase mani da so biakope eni abofra yi enti mesre onyame se onhyira ne yefunu so na onchichi abusua nyame sre owura osai ne se ohu no a ose one no betra no sabi ona deja enti ordinary koyi omo nkoda deja na oma okom nkode no
Mesra na ara sɛ ɔmfa mmea foforo akidi nkɔha o me wɔ faasewa no. Efi sɛ ɔbea biara yɛ ɔkorafo nanso akoratwe de ɛtete ɔbea. Mesra no ara sɛ ɔmfa boasetɔ ne no ntra. Mpanyin se wotɔ wo wiase gua atɛte a wohu ne mmerɛbo enti wɔmfa ɔdɔ ne anigye nkɔtena. Maase no nkae sɛ ne yere bɔka a ɛyɛ ne kaa nanso onya siade de a ɔde ba na abusua mu. Mawie otubia mo ne kasa kwansa. Berima Agyeman aka asɛm bi ako. Mo abegya aware ayɛ ama ne nyinaa awie na daa bɛn na owura ɔsɛ bonsu pɛ sɛ wobɛhyia ayeforo de ne yere kɔ ne nkyɛn. Ɔnhwɛ na wama nkyekyɛ efi sɛ nsa kyɛ wɔtoa mu a ɛyi hwa. Agyeman ɛni da so sɛ nkyɛ koraa megye me di sɛ akyɛ koraa ne bronya mu. Kwansa ɔsɛmpa akɔnɔbea ɛnde ɛsɛ sɛ yɛfi ase boa yɛn ho nansen yara. Apiadu akora kwansa wɔ hɔ yɛbɛda ase na yɛsrɛ kwan akɔda. Esane sɛ onwune adwo nti ma ahɔho no bɛda na ɔkyena no pa wa bɛkra mo hasi kwan so yɛbɛda ase. Apiadu Agyeman ɛfiri yɛ ne ɔsan kyiakyia nipa no nyinaa da wɔn ase na wofi adi. Entri mo ne ani nwune o. Agyeman yɛkuo ofosua ɔkasa kyerɛ otubia saa de akyerɛti yie wakɔfi baabi pa ɛyɛ me sɛ ɔbarima no ho yie papaapa. Otubia ɛbɛto aso saa de a obi nhu obi kwabran nhuru nsi nti ma yɛntwɛn kakra nsa na yɛbu atɛn. Yo aha na kenkan sɛm ne bɛsi nnɛ ɛyɛ akae sɛ wobɛ like sini ɛfei fam na wonamfonom no wɔnso wɔnhwɛ bi na ɛfei kyerɛ wadwen wɔn nsɛm asisi ho. Owura ɔsan se akyerɛ bɔka a ɛyɛ ɔsɛ bonsu ka nanso onya siade de a ɔde ba na abusua mu ɛyɛ akyerɛ na abusua mu. Wone ne yɛ adwene ana kyerɛ wadwen fa ho adwenkyerɛ bia ho. Yo yɛmfɛnsi hɛ da yɛbɛhyia bio no yɛde ɔfa ɛtɔ so abiɛsa ahwɛde ɛtɔ so abien na ɛbɛto aso. Makra mo.